Exodus tiaduonu baako. Na yenum ni atemusemu a fatu won anim. Se woto akoa a oye Hebrini a onso mfie nsia na afie etosonson no onfa ne nkodi kwa. Se ono nku na obaaye a ono nku na onkro. Se oye owarefo a ne yire no nye no nko. Se ne wura ama no oyire na wawo mabeni ana emama ama no a obaa no ne ne ma no nye ne wura de na wono nkonko. Na se akoa no kase medomira ne mejire ne mema mempese mefa me ho mekodi a ene ne wura no mfa no mra Nyankopon anim na onfa no mra epon ho ana akonwa ho na ne wura no mfa fitie mfiti na so na onsom no daa. Na se obarima bi ton ne baba koye afena ene onfa ne ho inkodi se nkoa no se onso ne wura oje no aware no ani a oma omeje no na oni ho kwan se obeton no ama onanani bi efiri se wadada no. Na se woje no aware ma ne ba onye no se oba se oje ofoforo ma no a oma na no duane ne nkata ho ne na wade so nhwan. Na se wanyo ade miense yi ama no a ene won firi nkokwa sika biara nyum je obo onipa ma no wu mu kum na wonkunu. Na se wanteno na Onyankopon na ama ne nsa pa ene meyi baabi mama wo na wodwane akoho. Se obi hyeda kotoa ne yonkuku no anitie mu a yinu maforibochi ahona wo mu je obo neja ana ne nano kum na onkunu. Je owia onipa ton no ana se ohun no ne nsem no kum na onkunu. Je odome neja ana ne nano kum na onkunu. Se merima reku na obi bo ne yonko bo ana se kuturuku na wanwu na eka no to mpa so a se osori bio so ne puma mu nanti free dia ene de obo no no ho nye totroto ne mra wase no nko ho ka na wontua na sana ma onsa no yade. Na se obi bo nakoa ana nafena aba na oto ne nsa ano a re na onto no nanso se otena ho dakro ana na enu a onto no re efiri se wo ye sika. Na se merima reku na okopim onyinsenfo na oba no firi na boni bi ama ekira je na wonye no die oba no kunu de beto no so no na oma se die atemufo no bekire. Na se boni bi be ekira ene ma okra insi okra anemu eniwa insi eniwa anemu esen insi esen anemu insa insi insa anemu enan insi enan anemu ohye insi ohye anemu epreku insi epreku anemu intampie insi intampie anemu. Na se obi bo nakoa ani ana nafuna ani na eseye a neninu inti onfa ne ho inkodi. Na se otu nakoa ase ana nafuna ase a ne senu inti oma no enfa ne ho inkodi. Se nentwie pim oberima ana oba ma no wu a ene onsi nentwie no abo na wonini nam na nentwie no rua no ho nye totroto. Na se nentwie no ye apempem dada na wamani rua no ate na wanhwe ne so na wakokum oberima ana oba a onsi nentwie no abo na ni rua no enso onkuno. Se obeje no mpata a omma ade biara obeje no mfanyene kra oba beni na opim nu obaba na opim nu atin yera na omfa imu. Se nentwie no pim akoa ana afna omma ni rua dwite bi na aduasa na wonsi nentwie no abo. Na se obi kubie agura ano ana se obi kutu amena na wankata so na nentwie ana afunumu kohwemu a amena no rua no enhye anemu na omma won rua no sika na efunu no nya ne dia. Na se obi nentwie pim ne yonko nentwie na owu a onton nentwie ni kanfo no na onche ni tirade enu na efunu no enso onche ana se onim se nentwie ne ye apempem dada na ne rua no anhwe ne so a onfa nentwie insi nentwie no anem
na efunu no nyɛ ne dea